Genesis ti aduasanan. Na Lia baba Dina owo no ma Jacob nufri edise orekohe asase no so ma. Na asase no su otitire hawini hamo basekem hunu no. Na ofa no ne no da hoju no. Na ne kra fam Jacob ba Dina ho. Na odo ababa no. Na otwa ne boto ne yam. Na Sekem ka kire neja hamo se. Kwaji ababa yi aware mami. Na Jacob te se wasɛ ne baba Dina. Enso na ne mabarima wɔ ne mmoa nkyɛn wɔ wuram. Enti Jacob yɛ kom de kosii sɛ ɔbaa fie. Na Sekem agya Hamor firi adi kɔɔ Jacob nkyɛn sɛ ɔne no rekɔkasa. Na Jacob mabarima teeɛ no, ofiri wuram bae. Na ɛyɛ mmarima no ya. Na wɔn bu fuu sɛ wadi Israel ho nkwaseasɛm sɛ ɔne Jacob baba akɔda. Ade a ɛnsɛ sɛ wɔyɔ. Na Hamor ne wɔn kasaa sɛ, Meba Sekem kra fam mo baba no ho, besra mu, momfa no ma no aware. Na mo ni ye ni ayeware, na momfa mo mama ama yen. Na mo nso mo nware yen mama. Na mo ne yen tena. Na asase na da mo anim yi. Mo tena so nya so adwuma nya so ade. Na Sekem ka kyerɛ Dina n'agya ne ne nuanom sɛ, Momma menya mo anim adom. Na biribiara a mobɛsɛ me no, mema. Monye me etire ade dodo ne akyede biara. Na biribiara a mobɛsɛ me no, mema. Na momfa ababa no ma me aware. Na Jacob mabarima no kasa de naadaa bua Sekem ne n'agya Hamor, efiri sɛ wagu wɔn nua ba Dina ho fi. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ, Yɛntumi saa ade yi yɔ. Sɛ yɛde yɛn nua bɛma ɔbarima a ɔyɛ momononto, efiri sɛ no yɛ ahohoro ama yɛn. Na yɛmu nko na yɛbɛpene mo sɛ mobɛdane ayɛ sɛ yɛn. Na wɔtwitwa mo mu mmarima nyinaa twetia. Ɛno na yɛde yɛn mama bɛma mo. Na yɛabɛfa mo mama nso aware. Na yɛne mo atena. Na yɛayɛ ɔman koro. Na sɛ mo antie yɛn, na mo atwitwa twetia a, ɛne yɛbɛfa yɛn babaa akɔ. Na wɔn nsɛm no sɔɔ Hamor ne Hamor ba Sekem ani. Enti aberanteɛ no antwetwe ne ho sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no, efiri sɛ na Jacob babaa no sɔ n'ani. Na ɔwɔ animonyam sene n'agya fiefoɔ nyinaa. Na Hamor ne ne ba Sekem kɔɔ wɔn kuro aboboa no. Na ɔne wɔn kuro mmarima kɔkasaa sɛ, Nipa yi, wɔne yɛte asomdwoe mu. Enti momma wɔn tena asase yi so, na wɔnyɛ so adwuma. Na asase yi hwɛ, ɛda wɔn anim bayaa. Momma yɛmfa wɔn mama nware, na yɛmfa yɛn mama nso ma wɔn. Na yenku mu na nipa no bɛpene sɛ wɔne yɛn bɛtena. Na yɛayɛ ɔman koro. Sɛ yɛn mu mmarima nyinaa bitwitwa twetia. Sɛdeɛ wɔtwitwa no. Wɔn mmoa ne wɔn ahonyadeɛ ne wɔn afieboa nyinaa renyɛ yɛn deɛ anaa. Momma yɛmpene wɔn ara, na wɔne yɛn tena. Na wɔn a wɔnam Hamor kuro pono ano firi adie nyinaa tie no ne ne ba Sekem. Na mmarima nyinaa, wɔn a wɔnam ne kuro pono ano firi adie nyinaa twitwaa twetia. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa a ne yea kaa wɔn no, Jacob mmabarima baanu, Simeon ne Lewi a wɔyɛ Dina nuanom, fefaa wɔn nkrante kɔɔ kuro no so mpofirim kokum mmarima nyinaa. Na wɔde nkrante kum Hamor ne ne ba Sekem. Na wɔde Dina firi Sekem fie hɔ bae. Jacob mmabarima no baa atɔfoɔ no so bɛfom kuro no mu nneɛma fae, efiri sɛ wagu wɔn nua no ho fi. Wɔn nnwan ne wɔn anantwie ne wɔn mfunumu ne deɛ ɛwɔ kuro no mu ne deɛ ɛwɔ mfuo mu no wɔfae. Na wɔn ade nyinaa ne wɔn mma nyinaa ne wɔn yerenom. Wɔfaa wɔn nnommumfom deɛ ɛwɔ fie nyinaa. Na Jacob ka kyerɛɛ Simeon ne Lewi sɛ, Moaha me ama me ho abɔn wɔn a wɔte asase yi so, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ. Na me deɛ meyɛ asafo a mesua yi, ɔbɛboaboa wɔn ano aba me so abɛkume. Na wasɛe me ne me fie. Na wɔse, Ɔnyɛ yɛn nua ba sɛ odwamanfo anaa.